forget sɛ ne yɛka kote no, mekae time na saa parkway no na yɛnyɛ astroturf ɛwɔ so no po no, yɛkɔɔ na yɛbɔ game ɛwɔ saa parkway so. Na odu Bɛman ne yɛkɔbɔ game a, normally yɛbɔ ɛwɔ saa parkway so. Bɛnne yi yɛayɛ no sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmanfoɔ bɛkɔ na ɔmanya state of the art yɛade a pitch asi akan na injuries ɛso ɛdɛn ate na bio nso no, we can be able to harness our talent on the field. But fast forward 2.5 years later, yɛhu adeɛ no. For me, sɛ ɔwura ɔbusa sɛ sɛbi Kwame Mpedi sɛ sɛbi sɛbi o, sɛ yɛde mankranteɛ sɛ ɔmo nkɔ didi so mpo a, sɛ ne kɔmɛ nana, and it boils down sɛ de bɛka maintenance culture ɛwɔ ɔman mu wa no. And each and everybody biara bɛman mɛ sɛ o down no sɛ dɛm ne yɛ ka abakote a yɛwi ana course ɛɛba no. Kwame, for me, it's not about the course no. Ntia nyɛ sɛ ebi a yɛyɛ saa exercise wei saa akwa yɛyɛ sɛ de bi a wɔn a wɔtie yɛ no a wɔwɔ saa tumi ɛwɔ parkway so no, mo bɛhwɛ ne ma yɛ ne ma yɛ nie, because saa parkway ɛyɛ yie a, players naa ne wɔn nkɔla hwɛ wɔn wɔ other side bi na wɔn ɛrebɔ bɔɔl no. But sɛ nyɛ sɛ the park no ayɛ sei na nka wɔbɛtumi abɔ full pitch no, you can divide it into either three na ebi a ebi bɔ ne bi so yɛ ɛbɔ other side no. But na because of fifi asɛ no, other end hɔ no na ɛyɛ no ɛna ne wɔn bɔɔl ɛwɔ hɔ nom nti wɔn bɔɔl saa far end hɔ nom so that's also ɛbɛ sɛɛ a, then they will come back to inside na the park yɛ dɛ agyere kakra. Nti Brɛman ɛyɛ kuro so akora ne wɔn sɛ Brɛman de ka Brɛman a ɛwɔ ahyɛn de ɛkɔ ebi amanfo ɛɛ ɛɛ sɛ ɛni gye wɔn mana nko mu sɛ saa kuro ni sɛ ayi wɔn paa na ɛyɛ Brɛman kɔ. Brɛman mu sɛ Brɛman bi gyere saa na man is over there. Nti saa so pɛpɛ na abɔkɔ no sɛ de na so bɛ kɛkɔ tee no, mɛkae yɛkɔ book ne yɛ pɛ 9 o'clock kɔm yɛ anya o, yɛ ɛni up enya 11 o'clock ɛna nya yɛ yɛbɛ wie around 2 a.m. ne yɛ da ɛwɔ saa astroturf wei so. Ɛne nne yɛ a, I don't think sɛ kɛbɛ saa astroturf wei so. Nti the last time ana yɛyɛ bi no, yɛde ba Otumfoɔ astroturf saa park yɛ da ɛsɛ yɛ ano ɛhɔ na yɛba yɛ, because wei no ɔmo yɛ dɛ ɔmo asɛn no. Nti Kwame, this is a time whereby a adwuma a ɛnɛ yi mpanyinfoɔ atwam ɛyɛ ɛkɔɛ no ɔman mu a natɔ da akɔ. I don't know how we see governance tẹ̀lé yà adwene yɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a party A na ɛbɛyɛ yɛ. Nti no party B aba, nti ne yɛn to ɛyɛ gye mu na yɛ different one, because ɛsɛ sɛ wɔyɛ ɛsɛ yɛ a ɛna wɔn asɛ ebi a party B ɛbɛyɛ na sɛ ebi wɔn to kɔ yɛ different thing somewhere sɛde bɛyɛ, because wɔn sɛ wɔyɛ nɛ da hɔ nom, wɔn sɛ din yɛ ne wɔ hɔ nom so wɔn din no ɛyɛ kɛyɛ Japan mɛboa so yɛ the past government lawyer no and the past government mɛboa. Nti ɔmo ani na ɛwɔ hɔ nom, nti nyɛ de nipa na ɛnɛ wɔyɛ in charge na ɛndi yɛ dɛ ɛwɔ so. So what they will do right now ɛyɛ sɛ mbɛtwea na yɛ dɛ na asɛe wokɔ bisa Kwame sika bɛn ɛna mmea na sika na ɛgye na wife for Kwame. I don't think they can produce it, because you cannot tell me sɛ sika na mo gye yɛ for this park kɔmi de yɛ ɛso adwuma kɔkɔɔ mo de yɛ ɛso adwuma yɛ sɛ na park kɛmɛ yɛ. Kwame, sɛbi wɔn sɛ nkrate pɛ na ɛdi so ɛ hwɛ wɔn sɛ wo fam wa tɛm ka sɛ no ɛna wo eti wei yɛtwa ma ne tɔ so. Kwame, tumi pa o. Ate ma obi mmerɛ bi. Kwame, nsɛm a Ate.